Oba santimem ha ya ware no eya ahodo nsia na kuna ye na nkasa de ye nye na wabonti kuna no rituals na ye no wo ye oba kuna ni a efiri ho bedware prince Brimpon Royal Kente Palace and Services and American for the amount. Kanina near Brenny at Tim Pentenkwa. Obia wobedi hine. Obia walkwa ye wabrimpon bi walkwa brimpo ye. Cha chao Kente Papa bi edunasa edunsi duniso any a good year and pemplaniema. Toma wodro ahuni bodombe wo bag ya yede gia ware don't know ya bona so demo nananum kepa wo mudi wo on monsa wan papa bi enchansi ni nkonwa yekọ haye ne yede ekoye yayefro anase ye wedding ohima wo fa ho a ware da no ama ho aye fe ahosiesie ni nyina wo ye ohina yesiesie oba be waro ba ye be fa wo yesiesie ho ama afa ho seteten na wo de akọ enu nti entwe ni nhwe ba bia eye yie na wokọ nana dress si fom na dwam ne hu se wo hene ene wo bayi ohima na atie si fom a wo bayi dia ene eye owo abrempon Royal Kente Palace and Services ya wo santa ase runabout wa eno ena me kan fo ma wo asantema ajaboso Ghana ajaboso ba bia wo bia mesro number na gu screen no fa na ne ni nkita wo abusia ye na mase mama kwaba embranya support TV so se ka se nya support na waje me so yesane no badwemma kwan so ene so bo ade adaroma ye de ahia bio ewo ye TV so a ne ye nkomo ena ye bedin ene oba penya menya no me nchen me ni bedi nkomo no me gidi ese nkomo no kwa wieye no wo hia bibi na me so mesua bibi so subscribe to your channel here subscribe for mama dodo like share mo bia enya bi enhwe comment section wo so eya wo dia eya na wa che wa adwen in the professional way na ayefe ye mo oba penya kwa aba ne fa ne nkome wo nyina no enhyehyɛ so oba penyi me mo wa kwa aba ya odo pacho na ho ye nyankopon adaro oba penyi udin mu du na mbedu asere ho se din so fataw that's every padama bodin ma me wa oba eye me dedodo bo ma me de ya na metape eye se me ye sante hene nana ti ye frem sa wo hene nana ya na me pepa na so me nana sa ahye me nyam enu nti me de nana akua afie owo abrempon nana akua afie owo abrempon udin dedodo esan so fatal ye da nyame ase so wa ho din mu na okoso ma wa ho de na ho fe no so bi be ka ho na ene wo de be hye animonyam ewo ye TV so me gide se de obi o hye bia so ani age se wo ho na be bia ye woi eye owo abrempon Royal Kente Palace Kente ahimfie Kente ahimfie anka hwete ne etwagu machi na me wale amemre aha wo ba na wanya wo Kente na chese bi mai eno so ka me yama obutima sham ya yama odudu location no Santa runabout so ho na runabout so na agoyo no filling station me ne no na di nhwere ni mu ena se wani so hwe eye sofo line na se wani hwe ufiri runabout so hwe sofo line wo tra agoyo na me nsa wonsa benkum eho ana ye wo bedu ho no me se filling station bi so ho gas filling station ano ho na ani owo abrempon Royal Kente Palace yes your dream Kente is ready. Your dream Kente is ready. It's ready. Oda ye sun Kente na wo pass no. O das ronko. Just are you ready tell? Da no say me pese me Kente das ronko. Me pese me Kente a me fra no. Obi ahu se me boa me ho. I just owo abrempon Royal Kente Palace. Onya se wo hwe me na wo be wale na ko to kwanchen Kente bia wa ye ho. Wa hwe de wo machi a nyu bi na be ka kire wo. Minyanka me de bi agu me ha na me de bi agu me na nka mete ni na nka me se da obeba bio wo ba me faw ama wa hu say yes ye da ka nyame adu me be fin aba me hyehyɛ wa mo hu so aba Kente ahimfi no kore na hema na e kasa no do ka bia so ye minyanka nyame adu me na nkwa ye sen aba Kente ni nko anti bi so me fa nko na so sa chemi bi obo akwara o we chemi wo ware a me wale a edum ano no a na ene ye bedi nkomo wadaroma se ne nimdi adwa wo no sa nimdi de fa kire yen ni ensunya de mabunu ni mpanyefo nyina bo wanyini so se no ensunya hwe but mo kasa no amogu so mo kire yen no ni yesu bi bifrim se kase kuna edin ni kuna de di kan kuna ye anase kuna eye
amamre a se bema efi mu gya ne yire ana se oba efi mu gya ne kuna ye edema no na saa amamre no eye abusua ni mienu ne gina eye oba na oware no ene bema na abusua ana se bema na wono oware no ene oba no abusua ti saa manne na yeye eno ene ye kuna ti ye kan se kuna ye obi ye kuna sa je se amamre no na din ye kuna nyini pa no ene fe ni kuna uwia enu na chi waye saa de na wie no ene watimi adi kuna waye amamre na wie no nsan watimi adi kuna te wonya amamre ni wie ya untimi ndi kuna e ma no nye yie saa netie atiase se ukunu efirimu anase wo yere ena efirimu na watimi aya amamre we nyina bi awia ansa na yefre wo kunani ho no nye kunani se baakofo se oye bema nze mari ye nware dodo se woye bema ye beka se na kunafo sanity tiase ana amamre na yeye ansa na wabeye kunani no na kunafo no adaroma che amamre benya mama nchira wade bi chere made aware ohun enye baakope oba santimem ha yen aware no ana akanfo ya ware no eya ahodo nsia awade ane e makoma ko nsia awade no baako ne de eye abusua no atena se meka se oba ne beema no ya ba se makohia oba mepe no ti mabusua mo nkogya me na me nkoye ne ho ade ana se me papa akope no de na ba ana me mame e de na bre me oti ase ha se the bible mo wo se Isaac yakope yire e na de bre no sa na tie ha enti se wo ba mamamre kwan so a aware no ba ko no se ya be ye ne ho ade o ma ba se ye ware ni aye ho ade no ye aware yagitum de to so bio eye de ne o ma ba o me de kwa ifo ni ade no so asante amamre yagitum afi ye wo ba ko ye fre na siwa awade asiwa awade ene wo ba ko ayete awade awade ena awowa awade empna awade na yinsia ai ena ba ko de ntie ma ohun se mienu relate ayete ene sa meka ne se asiwa me ba me relate a kiro na me chirechiri mu a obi ha ena kuna wade na no kwasam ne se sa kuna ye no sa ware ensia nyina obi atimi ye kuna ni bi nsia ni nyina sa wade nsia ni nyina no obi a wo ho kwan so ye kuna na de ntia bi we betwetwe ya so kakra obi a yesi wasi wade se ya anwawo an se asiwa wade no na se kire no eya awade ahyehya ahyase no na ma ye kan se ya siwa wade pato tiase ha ahyase na ye kan se asiwa awade ha eno ebi ti se yesi ayete ye ohene wo betena akonya so na opeso ware bi kan yire ho eye nkonya aware eno no wo ho kwan na hwade bi eno ne ye frɛ ne se eya ayete saa ba no oye yire ni di nko but oye yire oye kuna wo de enne no de yedi hu nkombo no akire no aba ne yaka we ni nyina yaka mi nsia no baako nenne yes nenne no me pese ye ka asem bi yedi saa nkombo ya wo ne me di ebi ne se kuna ye no enye de ye de ba bonten keke se ma hyehyɛ ne ma eni ade ne ye kuna ya manne na ma wawie no
a form of appreciation. Okay. Ana say ade a wo ankasa wo de beti wanim. Se abusua no ya gimi tum. Afi nso berima na oware no ana oba na oware no. Ade a wo de ba ma ansan nyina hunu. Se ampa se na abusua we na meka wo ne ya gimi tum che se me ye masade se bema. Ana me ye masade se oyere. Eno ne ya di pia abonten e ma ye behwe. Na kuna ye na ankasa de ye nye na wabonten. Ye nye kuna ye na wabonten. Ye ne wo he? Ada wo ma. Kuna no rituals na ye no. Eno ne ma ye kuna. Rituals bi wo. Rituals wo. Die di kan. Eda berima ni free mu no ekọ no. Wo ye oba kuna ni a. Efiri ho be dware mprensa. Dware mprensa Dako. Enu nti na se obi oho buni nsa na mkodwa yesi gyae saa de wo ye kuna ni ana. Anse ya mamre mu no. Oba kuna ni ene wura dwae mprensa. Idware. Na se oni ni kunu no ti ho no ana se oni ne yire ne ti ho no se wo ba amamre kwan so pa omo ye bibia strict no se na oni ni kunu de kokodoma ene dware a se ni kunu ni free mu ana ne yire ni free mu a samna na wo di dware wo sesa no wo sesa samna no sa ne tie ana de ntia esan se pampan a ono de ko no ne spirit no da so nambo ti sa pampan no ote wo ho obekoso atena ho ti ye sha ase ma wo sesa ne ma bibiri afei atade baako duku baako empaboa baako bibia obeyusu bia meka sa amoase de untimi mfa ne baako ti efiri bra be ma ni free mu no ekosi ne na awotwe so sa ne ma ni nyina no na awotwe dadura yeyi ni nyina free wo ho ane na awotwe da ne dura yeyi free wo ho wo yi ni nyina wo kodware no obi gina dwaye ne kwan no na wagye sa ne ma no ya kyekye ne de akogu bola so yetugu kura ye fangu bebi na ane yenyusu me de kogu bola so ana de e kan ho bi we be ye obi bia na me kyerɛw kuna ye ene nya de koto o ti na me kan kyerɛw se kuna enya de ye hu na bonten de ye hu na bonten de wawie bibia no na asem kunimdie yagye me atum kyese eno na ma epia bonten atiase afei uza kan no na ye ni fridge ho enti nipa no ye twa jampon agu no so emre kakra bi na obedie ti ye gina so ye bibia na otweda na chi nso kɔ no niam a obeyisu nyina no beto agu ane enu nti no na eyesekaba anantuma na obefra baako saa duku baako saa bibia baako se wo dodo na atugu na enha wo de a obia na uni asem but ye tugu di jatum kyese esese saa pampan no a be maninim no efiri ho nti so wo hwa na wotweda de no yeyi eno na be maninim eno kɔ afefiri ho no samna na wasesa no enti wo ho pampan so besesa nti saa na otwe mienu na otwe miensa no nso no nso yeyi eye 40 days no eno nso yeyi akoto agu na saa niema na oye no eno ene yekuna ye na hwe mi jade bi wom be ma na wafiri mu no ana oba na wafiri mu no se wo ayaresabia so odafie se wo firi mu a ye nto no ho niema ntomu mi ka asama kire kuna ye no na me kire ohu no se oda hospital ana odafie entoma efra no atade ehye no keta saa niema no saa bre na wo firi mu na ne yi ni yasi ene de yesi ne ade agu ho enti na wotwe da na yakoto ho niema agu ni nyina na ye de ko ye de ka wo niema no ho
yakoto agu me che asante kunaye ade tin na de no ba fie ebesi twan ansa na wo se ewo de ensese wotugu ensese wotugu na wo ka se ensese wotugu na he wo kunu efiri mu na se wo ka ni firi mu na woni ho no ma sa ne ma de ba fie ba besi a enso be ne den ma me nti na me ka che o se kunaye no obi timi edi kuna na kuna kuno kuna timi kum ane obi yese nipa no free mo ne yire no wa free ewo mu se bibia timi sibie nanso tobre bi wo ho a amanne ni bi wo ho a wa anya ana se ya anya bibi sa ama wa tobre bi wo ho a ebetimi ha adwen nti me sa abru ha bi na ekoso no ade ha me aye se the immediate person wo ho no anya ye bia mpanyimfo agya sa dede no eye ma akoda na because sa niema ni na ese se ekoso o se si ekoso eno ni kunaye no na wo che nim bebe na bia ni woni ye de anima ni se aye da na duru ni ye so niema ni ye de ba eno ya afefe de a ya gimi atom awie eti hwe oba asantema mu ha ohu eye na anase ebre miensa pa na hia onipa wabrabom na miensa ba ko ye da ye wo a ye betu din de to so mienu ye ma de ye nan de to so mienu sem ye oba ye gro me bra ye very important your life de to so miensa ye me ware enu nso ye da ehia wo mabrabom ansa na the last one ye bra wawu sa enna so yo ba nan eye ade e ka abusua bom na twe dom ba ti na bible kan say so wu na ya nsew yi a opon bakra so mfa so chen nti sa niema miensa we ena nipa wohia wo wabrabo na hwe se obi di kuna ana meye kuna na se makodware mprensa maye bibia eseme because apart from adware no aduane a odi enso no yesesa no kakra yesesa aduane so yesesa no ho ne ma ne bebre sesa bebre nanso aduane de ana me pese meko because bia ne de obetini afford sanity na ye normal asetena ne de sabia mu sabia nya de obi a ukuna wu ana asa wo yira wu de ye ngofufu mrew ho nhwe nkwan ade a ye se ye yan enkrakra na ye dia no kwansa ya na ye ne sa se on se ya odie ba nipa so a ya na wanum nya wode so wanum ato enti nkwan ne de se de tie bia no ebetimi unse oba asanteme mu aye nkwan akakadro wom sanete nti ama wunya ahoden wanum na se emmo ya de because bia anko ya funu a enye ha nti ni ye ne sa se be ya obenya ahoden no watime gina wona so afa 40 days na chi no maame na eno nso wo ho niema be ma no ho niema bia na oyare na ewo no ha na oyisu asese sa niema ni nyina nso ye de ka ho ne de akogu bola so sa da no na abusua gu nsa 40 days no 40 days abusua gu nsa nti ye gu nsa ne ye kire ebi ani pa asomasi ene de afiri na ekọ wonka ye ho biu enti hwade bi onso owu ye nyina besi 40 days ye nya sa amane no bi enti ne spirit enam ho woni mo anete woni mo na ekọ woni mo na ekọ ba enti sa ayonkofa woni ne yire ntem na bekoso a wo ho enti sunsun nko ba bia na emom ebra wo sesa ne ho ne ma no na etwe no kwa akire na etwe no kwa akire sanity na saade we enu nti na asante ha no ye gye sa empena wade atum na hwe empena wade no edubra bi a ye ma wo ma abonten
emeye saa amania fefede because aware asem say ye wache enka ho eno ya anya ubi nti we so ye mfa won kire saa emekire Matias ya mfa wan kire no ye mfa won kire but de ye ni rituals de ye ni rituals ne de ye be ya amawo ana de ntina ye ya amawo se eno no saa de no wanya mo abusua no kra na ebe ha mo saa because ebia no o ma ni be ma na wo bia no o ma ofie ho ebia o ma abusua ni mu no se mo ma anye ama saa ne honhom na mfiri ho a oda so te ho until both sides ebe boa me ebe boa abusua no ene ye Matias saa netie afa yenhwe bibi foforo nso se oba kunaye no mu a obi timi ka se adenti na sabi ebi a nipa aso asi yenye ne ho ade na obedi kuna yetimi kosere obi se nipa aso asi wo ye no manyamfo sabi se yanye obi ama na anye ni kuna yagu ye ho anim ase ana se nipa no kura no wagu abusua no yanim amanyam ana se de ye nipa we wositie no woni yire enti ye pese sabi odi mu ana meka no kura akire me se wuwu sa na bible kan ye se wuwu ni ansie yo so opon ba kura so omfa so chen ye eye se obi begina aboso agina se me kunu nie na ahye wo anwonyam tie to bre bi wo ho a awade a mema no wade ye no omo ankasa eboa wo nti se wo wade wo yire na wade ni yie na se u free mu a wagina ahye wo anwonyam okay sanity okay na pacho na empana no a ye nyin kire rituals ne be ye no ofie ama ye nyin meyi wo nkire wo bedom na yes atete also saa na ye te wo spiritual bond no ya tete mu ya anya ma wa ebe hawo ha sanity wonderful sanity nti ye ni ya tete mu Matias wow se kunaye no se ne ene me social media no so se oba o certificate oba ya ne ho ade de abusua nim ono kwa na ye kuna eyeye na se nya sanity tichemu wo ma me nka asemo nchiro chemade saa enne awade amaba no enne wo kọ KM ya ho ayeforo no nipa mienu pe na gina ho na omo wade obi anka ho enti se wo ba ye ya mamre mu a se nipa no waba fie na se ne maame ne papa gitum se ya ne ho ade aye ne ho ade enu nti na wo kwa aso dem a sofo obehira so na wadi kan afra bisa se papa ne bisa wan na de oba yi ma awade na nipa na begina ho wo se anya bia waba fie abeye na sadie bo Bible kan asem bi o se wo oba no na wo pe na o se ko fie ko tua ni ti so aboade na anya kwase abuo sa na tworo ne ka so kwase abuo wo ho tufo bi ba kwa wabu na busua kwase emfa won ne de obeya ama no se wanye ne ho ade a wabu na busua kwase enti sa na tworo konkron no e kan enti se nipa ba maame ne gitum na Bible ne kan no wanka se yenkọ fa nipa dom emra wose kofie kohune na ne naja enti se maame ne gitum a that's fine now enne obi ho kra na yenko fie nkoye ne ho ade me pese me make point bi wa ha se ni nyina no ya gitum ni nyina na gitum yes because said ya open no na na da asembe ba no e kan asema kire enne obi timi ko court no ne yira ko gina ho wo se me pe oba no oba nso se me pe no no o ma kosan ye mafie emma sabi obema ni metua boade chese ni ti so ade emma ne maame ne papa o ma hia na o ma ye broni de na abrofo ye ni bi o mu ni culture bia o broni ni amamre ye de ye wo bi o ti ase ye ko sko se
culture is a way a group of people live. Meboa. correct. Ha. Or say culture no a kwanya the way a group nipa kuo bi mu. Omo tena. Omo aduane omo die omo bi bia omo life everything about them. Eye amamre. Enti ye de eye se bra na be hu me maame ne me papa. Enne broni na ono wani amamre no. Ono de ne yafa. Na enne de se de wiase na ekoninti ne yanso ya atum. Ti sa the certificate ne ba. Ye be gi na emom. Ohwe. Eda ne duru se nipa na firim ba ku firimu a. Wo ba se kuna ye no. Ye be ye no wo fie. Amanne no ye be mo aye but abonten de ye ma onye atiase eno na akanfo wo convert mo area na first no ene de minim na se oyo ba na wanye ne ho ade a wo firi mu e be mo aye ne ho ade eno no se na betua 10 series a betua double ebi kura aburo sa ye tete sansem na se eye no kure pa na ye se wabu o mo kwasea ti eje kwasea buo nsa ansa no aye oba no ho ade na no ka wo bebo no ene kwan ye de we fa because wa ansha busuane ne wonya wo busuane ne mu ase and eno no eye ekwan ana o mo fa so ema ye ma no ho ade nyesa nkwa kwasea no ebe doso enti se wo hwe ho eno no ye be ma wa ye eno amanne so obaye no ehu because ni sunsum a wode ko asama ado no wabu ne kwasea nti esese wo pacho wo tena ho ade esese nka wo tena se na wo de ani ye no wo de areho ni su be ye nti sa wo ba ye ha asantemam ha ye de amanne no se esese wo ye ne fu na sabi be ma no sunsum ana se ne kra na ekro body na ekro no wo de ni sunsum be ko no ye be mo aye nanso abonten de no ade e be mo aya ne se wo de ade sie de ebeba na akire se ebi anipa no wonimu eno ene e kan se wo ko ware empana awade chemu ne de yesua de so pa nana chemu ade ma yesua de pa na ebi ya dwemu so nana kuna no ye ma hwan ya na me koni sei ye ma busua ye ma de wawuo no e na de waka abusua na chi de wawuo de waka uja na chi na che mu kakra ene se ye nipa ofiri mu no de oja ne ho se oye oba so oye be ma esese ye tete woni abusua no entem na obetimi atete woni abusua no entem agi so wo de sha ase free woni oba na woni ne te no entem because abusua na secondary matter se sa eho ni free ho a emma no nso ye wode ye yema wo na nwofra no ya frɛ wo mu se asem sei e na asi akane no ne no akosua e de man kwada no na omadi sa na ne ye no ene de ne ma asesa nanso yen a ye free fidada mu chese efikasie mu fo ma ne de ye de da so ye na wo hwe bibi na me hwe wonim se kuna ye ye wo nipa bi wo ha wonye kuna ye wo nipa bi wo ha onye kuna ane na nipa be no ade ntino onye kuna me kasa midika ka se oba akanfo mu anasa asantema mu hatichiwa na nka mema ne nye kuna esan se ne papa no mo ware baako oh no mo wakonya so mo wale dodo enti se ne yire ewu ase ne yire afrim se out of many no baako aye dey afrim enti obeba be nye kuna but asade a esese wo enti na make sure say emma de na different from mema de no and then ye do ma kan because ye nyine nipa and ma kofa bibia ba say one man one wife enti enu enti no e na affect obia and na de to so bio ohene nye kuna ohene so nye kuna ohene yire nso enye kuna ohene yire so nye kuna ane
Na mo de so mo de yenti so mo ntem. Ma me nkyerɛ wo. Kyerɛ me. Ana kyerɛ me nne. Hwɛ amane kwa so. Miru adam ma me modi nka asɛm o. Adesua nti. Eye ewura. Ne yere no mu ye bebiri. Sabia mu, sabia nyaado. Se obi ni hɔ a, da no sei. Me ma ye nana ba akɔ wo hia fie, wa firim. Ti so wo firim a. Nada ma on timi ni nkuna. Ɔse ye dɔɔso. E ma no dɔɔso. Ni kuna ma ba akɔ. Ne yire no on timi ni kuna ma ba akɔ. Enti sa wo ba ya amamre mu a. Ekonwa bia na eye ekonwa kese. Na da ma so yeyi ewurade afiri hɔ a. Ono de yemfa ne nka asem. Na nanom a omu nkonwa no so. Wo mu wo akunafo e wo hɔ. A wono na hini a wodie no. Eye ebi asomasi kuna hene. Ono na ohene no se ne yiri bi firi mu a. Odi kuna ma no. Odi kuna ma hene no. Ane. Oh. Achase. Esa na no anka sa ni. Na aha, ono na ebedi ama no. Ena saa niema ya ye kan saa amane ye amane a ye no. Eburu we no mo so. Enti saa niema we ntimi mfa no. Achase. Pacho oti dem che na se ya amane a ye no. Ebu we nso ena bio se mane ye mienu miensa. Na se wo ne wo mu nyina na da so teware a. Saa niema no ye amamre baako na afiri hɔ. Achase. Ena ohene ayire enso nye kuna. Ohene yire so nye kuna. Ane. Ohene yire nye kuna. Dabi. Ono so benya obi obeya amana na. Aha. Ohene yire nye kuna kyerɛ sɛ. Sɛ wo ba asante amamre mu. Ha. Na sɛ sabia mu eye na apokuware. A otoso mienu firi mu. Miru adama, modi nka asem adesua oma padaroma. Ne yire nom ni gina na yede ewura bai. Tisi yede ne ba aware no mo toa so. Munja awale. Dabi. Mo toa so. Obeto so aware. On say ya na kwadwonfo esa ewura emrane bi o say wan na benya se kentankyire ene se kentankyire boache dankwa ene se wa ampem sikaba eno no o ti asie kire se ono emra edi obi ebi ni no enti se obi ni ho na se obi be hye nanan a aware no ento aso anto ono ne yire no do so pa ne mbo 100 obe memu Tiasie. So tiasie. Enti no kwasam ne se ekunaye no enye obi a na ye bi. Enti sa wo hwe amamre ni amane kwa aso na nananom omo ayire no do so eduru ha wo bi na ye kuna ma. Ekuna de obeye, but obi ne be ya ma. But obi ne be ya ma. Enti na meka to say amane na ye no eno ne kunaye no. De wo kan twuma dwen si bibi so. Mi say ohene bi eyiriwu a na se ye na yi a ohene de te ho. Ba nanim say, because obi te akonya so ohene nanim na okita bibi wo ne nsam. Eno ne ekire sen. No na meka kire wo no. Eno ne nsonson ye da ye ne timamufo ntem. Meka say individuals no ana kuro no ye ne wo mo ntem. Ohene de onye kuna. Enti do tina nimu no ono na eye kuna no ema no. Atiase. Sanetie. Ohene a obeka se oye kuna no. De di kan bi ana ne yeye baako. De ne no so. Ena eno na nchen kura no. Amane pa no de oti na nim ana se obi ena be ya ama no. Ade a obeye. Nti na mka cho se kuna aye no. Enye de muhu na bonten no. Amane no na ye kuna no. Enti de ye hu na bonten ni nyina ye se ya jatum
sampa eya dansidi o eno ne ya dansidie keke eno ya dansidie keke hwe ebre bi hwe obi besre me ne na di agoro achepa me yonko no na no kwasem ne se ne maami free mu eno obeka chem si yi wo hwe nana sise di asama ba na mse adan eno o se sise me nware ye me nya me yere ho ade na esese me ye so na ye fe na maami mo pa o se mesra wo odigan ka se me mpa obi ma ne me ye kuna maami e ma no na mse obi sese o se de aduro ni de seji si yakopo obi o ane beye e ma ne beye se beye a manim bete na se ma anya ne sa de metie obi be ka se me yekohwini obe sorry ensiye me ensiye ma no me yensiye ma me anyo bi kwa mana anye wo ensiye ama wo so kra yes anim gwase enti oba anya na o ka as na me se na ensiye de na se wo ma meti as no ni se wo nware ana wo se dabi me na ma bontin obi abu me enti se me nya obi me ya na me ya me ni magu ase to o kan ya na me no kura ni me nipa ni me ana I am too big for that. Say me ye ebasa nipa bebisa me. O ware da bayi ene ya ante. Ya ma bi. Esa wo ti ase. E na afa nso no, den na mabusua beka. Esa ne mabu me ma me ne papa kwasea. Enti se sa na tie de a. Ene ye nkopo obi ne ma ni sika. Ye pe be foforo. Cause me wodin. Sabi Me nyesa. me bo ho ban. Ti mi ngu me ho anim ase. E na mpanso ye kotua ai. E ma obi begina mu. Ane ese na yire o wa abrochire na aba. Yes, oh ne yire wa. Na yire na ne yire wa abrochire. So wonim ne yire wa abrochire. So wonim ne yire wa abrochire. Wonim ne yire no. O ti ase ne yire wa abrochire ene wa ba. Na ya na niema no a ye de ba abonten ne de me se ya afefe de ekwawo. E ya de a ye de bete wo na wafiri mu nanim. De wote ase eye abusua no mo nso mo anim. Sampa moba no wetimi ware wo ba ana moba no wetimi ware be ma eye enimonyam hye mammu mienu ana sa niema no wo ho eye wa na be kire se besem di we ko hye me kuna nimonyam ana me yere nimonyam ana busua na be kire se sa fa sa niema we bra me ka kire wo se ye stages in life no ye wo 4 o yo ba 4 stages a ehia wo kire e wo wabrabom na sa bra ni nyina ye bra ye de niema ba eda ye wo asante amamrem ye wo ya hyehyɛ niema wo sewa de ye de wo to no wo mo hyehyɛ niema ne aba ye ba de praye nyina aka ho kete ka ho enti sa niema esa wo nsaka eda ye gro bra eno nso ye hyehyɛ niema hyehyɛ nchense hyehyɛ niema de ba me kire stages in life na brabo no se de ya hyehyɛ no afa enu na chida wo ware enso ye sa de ba enti da wo be free mu no ye wo final journey eno nso no asedi ayeye na hyase ese ye di bewie enti ye gro bra ye de pada ba ye de nku ba ye de samna ba ye de nkuto ba ye de bibia bi ba ye enti saa na wo konso a wo de bekro ye de ba na de ko komo ne de enti eniema bia ye wo wa ye de ba ye wo ye gro bra sa wo ye oba ye de ba ye wo ware ye de brewo sa niema na okwa ese edi ja akwan sa niema ni nyina enu nti ena se de ye de kokodoma ba wo kwa ye de biba dua ye de ba wo kwa ye de biba bibia keta wo beda so ena esi bomo ohun sa aka ne no keta na chi no na ye de bomo ka ho bomo me ka akire ti se ya gro bra se free sa bra wo siw man panyim tu kwa sabre we nyina wotimi ware ena sabre nso abra bo suban ni na wo de ti no ene na be man kwofo abeche wade jedu ha ye che wade na waboa no de asiwo na ade akwa ware enti dan duru ha ya hyehyɛ ne doso ni ade adu achi dia eduru ho a ye pemmawa se num kosi du
na som depending on what niema a wanya a wo de ko awade na som no mu de ati wo stage na wo wo abrabon no sa na wo hia ti aduru bra ye ja wo kwan so a esese wo kɔ no do so sa pepepe sa na asante ya mamre no etie nana de wo cheye ema ofonyi bi abeto mani so e kwa asosokore mampon eye no hu se ye maame oba no kitadua ye hu mako ye hu nyanya afi na tiko sei na otu se yawa bisu butu na tiko ni nyina ka kuna ye no bia na adawama eno na America se de ye obi fie ye se obi fie ena untimi mfa ho ntoto wo hene ntine obi nya asa bia obi ye bi na ne nkyerase nyina simple maame no oyeko na ni na eko na de hye konkron se wo ba yen asonafo esa emrane wo se asonani ono ena natiko natiko kura fechen obi anim natiko fe kura che obi anim sa netie enti se ba sa ne ma na eho na obi ade ne e kan se na krabo am na gina ye ba de maame ne ye no eko nafo de hye ko na ni de hye kronkron a obi kan se ne na sense dwaso kire se obi a ye mawo na nka fo na oto nya na enti ne nesi yawa na yawa no represent owo ba santimem ha yawa ye valuable ayi a ewa ha ade a esombo kese enti eche ni dibre na ni nipasu ne ban a oye afei se wo hwe nyanya no eye anibre afei nso no meka se obi se abo bi akamimpom bobi akamimpom sa de tie yawdie na wo mu no nyanya no esewo niema bebre purpose na bi ye se ebe prasunsun bone ani bone bia finichi sa amane no asonafo omo de na oye ohene eyere nti ono ne part se oye eko nani na oye no eni sa make kire wo se nananom de enko na yen aka nso ye de enko nti untimi mfa ho ntoto ene niema bebre ho abu se omo so omo anya omo no ya na omo ye niema bi ma ne tra so esunsunsan so ye wasam osisi amfa mfiri so amre wa wuntimi nye wenum enti dibira wunu ho na ofo so ye ho niema na esunsunsan so wasam tina me ka cha wo se ohene sa kuna ye kuntan na ye no amane na ye amamne dada enti ono onye bi kura na hwenye no but wo anya sunsunsan so ebe ha enti eniema bi wo ho na se obi tie konya so no wo ye na wo tinchen na wo ye bia na wo ye careful cause eniema bebre na wuhu niema bebre na siwa inside ansana obi abonten sunsumu niema bebre na ye wo ho ansana opie eno ne kuna na wo ye atiase oti ase die wo pie ye die wo be kire ne bobre ya jimi tum same me konani ai mi jina ayen mo nyam se me ntina me ka kira wo se papa kuna ye no there is more to it than the ye hu no say ya hye na bonten keke na ne de wa wie bibia no na wa be da ho adi na de ho abekire se ampa se efia ha ya jimi atum na me wo ha bi atiase nana wo ma ye hu se kuna ye de mabusua afei de otiase ne de wo koro na busua wetimi aka se wo ye yere de but wo ye nji untuma woni kuna ane ntia hu se sa kuna ye ya ye ken eye meka se kokoam amane e ka cha se busua ni mienu ne beye nti ene sese ukwa aware a woni abusua no etena yi
okwa aware a ese se oni abusua no etena yie na sa oni abusua no antena yie a eduru ho a omo pa ombeye omo pa omoye ane na hwade bi etobre bi wo ho no mu a ubetime anya obi amena gina ya amawo na emom se wanhwe yie ana osunsum nya den na abusua na anyina wachi a sunsum na enko because ye wonsa yegu ye wonsam a yeka the final rituals no ye wode yeye enunti se wo hwe a ada ye besie be ma no wo oba no ye ma wo kọ na wakogina ho ye de be ma na to adaka mtie ni yie first na kawa ni ho na kawa sem ni ho enti de na ye se be ma no ana oba no woda adaka mu no na ye de ukọ no ho ukọ no ho a eho na wo hoka nipa asumasi ene de me no to nkra enkwanta yapai they say woni me ntem an ewa atete ba bia waduro no ho na one na nam kwata me nso mentna ha efi na ko humi a enya wo yire ni mi bio ana efi na ko humi a enya wo kru ni mi bio na wo de wano yesi words are powerful ti wo de wano ka sa no na abusua panyin no egunsa aguso ti sa wo na omunti ya abeda na wanya kwan akọ akoye saa ne na abusua panyin so agunsa mpa ma na abusua panyin de akoma pa agunsa ama ti sa wo na omunti ya na abusua panyin beba begunsa aka se asuma esi a obenti a wo kwei hwede ye asama asi akire wo kọ no nkoda wo kọ no sei ewa na abehunu ewa obi awi awda obi akasa ati awda obi afe na abusua panyin gu nsa ha sabi odi beburu nua we de nsa no me afe wo ho na wo behunu na emom sa wo ne abusua panyin ti asetena papa mu a eho ne wo sre be me na wada ma eburu kwa wo kwe wo kọ no wo kwa fa asempa kọbọ na nanu wedi kan wo kọ no srem ahoden yade ofia ha yifiri ha bibia ha adwe ofia bia ye asundwie ma asundwie mbra se sika amane ye bi o ma no ehwo ne ye be kansem ti wasetena na be kire nsa yenguo ena ebio nso no abusua ne betimi akase ye ma wo nye kuna because sa fefede na wo pesa wo be ye na odwom mani pakunu ebia wo mu wo oni abusua ntiye tina me ka cha o se sa de no eye both side no wo ba na be hye won munyam ena be ma no nso e be hye na munyam a hye na busua en munyam enti se bi we ye ni amo ho se ma kire busua bra be ma ne ti ase a be ma na busua be ti aka se de wo ti ase kura no ugu nani ase na ne de wo be pede enti fa wa de de ekọ imudu ye de en munyam hye na wono ne ye de hye no ena wo nso agu nani ase dada sawoti mase enti na wani ho no ma ye de dia ye de enti abusua ni timi reject sa ne man say ye mpe ena no kwasam so say ye se ensa kwa ahemfie ensa ma etobre bi wo ho no ma ohu obi timi de ne ma ba ye nya announcement sa na asante ye nhihye ye de ye ntubi mu wahihye ne ma odi wahihye ne ma odi be ba bedru dwo ma anya announcement ye ya ne age asi ho be ni gwase o nti se ye nware wa mfa makora enti na se ayesi a ye hwe se awarefo no de kan de woni bere manete no ye hwe se odi akoma pa ene abusua no ebebom aye sanse wa on nanim be ma ne bibia ye toso mienu ebi a oka asem bi kura ache bibi wo ho a ese ye ma no sum asem bi cause obi wo ho a ebi a wo se bibi sentime kura me fa mumutuo ebi a wo se me kwa amfa praye nkuta me
ebi a won niema bi akoso na setrem a won ti ase nti wo be kɔ no wo sese mi firi mu a monye sei na ema me nti wono na beka be kire ebi ade sei niema se yakoso se mi firi mu a monfa sei ma me ebi a wono a wakɔ ba bi akwaji bibi ama ebe oja ne fi ebe ha adwen to wose mi wu a faade we esi madaka mu nti wontimi nyi wo ba na wone nete no ensi nkyɛn wone no problem kra nemom esese mo ne netena na mo kyerɛkyerɛ niema mu sa amanne ne amamre kwa so no wei entimi nkoso wei be koso wei nkoso nsonso ya wontam o se ye kuna ya amamre kwa so ye kuna no kuna ye no sa musuo na ye yi eniema bia ye sa spiritual cleansing no ye be ya ma no ye different and showcasing your so abonten no se me ne ogoro me ne ni pasmes no so ye different so ne ye wom pa so ye wom obi o ha mpena wade enti yetimi ema oye sa spiritual cleansing no ye sa ne ma nyina ma na mamre ne nyina ye be ma ne dampam ye ma ne ba be ye ne to adakam na woni be ma no kura no se wukunu no a wo de ne to adakam a ye de ne kɔ no esese wo ho esese wo ho na ye de na to adakam a ya ma no so no wo fa bo ebo pa me chala santi amambe na wato de adi akire wato abo adaka nim onto mo like woto keke ha se woni ni mienu munni bibia tintontan tena ene ye pa broche tena beberebe me wa brochire na se biese me kuna firim wo gan o se me ba be yes ama nwe nyina mitimo obi ngira mu nyama me se woni no wa brochire na wo niema bi a wo ne ho wonne wo nete ye wo ohun say ebi a ache ya na me pese me kan se bi ama relate to nkofo bi issues but eniema bi o he se be kire be ka se ohun se onipa honam e kana tadi pa nti spiritually no se ne niema e cha na afirim pampan sesa yes won se o de ade egu ho a yes bi achi sent no enimu bio enimu se basa nipa ni sunsum afiri but se enche ya nsunsum wo enimu just se wo de ba na ya amanne na ye de wo de ka ho ye de wo de be ka ho ne ya amanne no ye wi a ya hye na ya to agu bola so na se wo ne ntem atiti na mom se ache na ne pampan ni wo ho a wunhia sa spiritual cleansing no ho pampan ni wo ho pampan ni wo ho a because sunsumu ade de ye ha enti se wo koye sa ade na te se wo mom na wo invite honhom no se nye dey emra ha wo yesa no abra eniwa na wo na wo fra ho wanza wo bani din kanche no na wo fra no mom but se ewo ho a ye ni atimontem ti bibia no sa abra no ko wo besesa wo ne ma for some time enti sa abra yesie na wie no eno so ho ne ma nyina ye besesa ni nyina na woni de aye ye onipa no wo wura adwaye no na nipa fofo gina ho na oje nti a kunani ekọ adwaye a obi gina kwan no on shentare dodo on frantare dodo enti na taade ba ko na o hye no obi gina ho no awro de ama na kuta ne tawo no o de asen ho opepa no ho wie ya no no asa ba gina ade ahye ade ba ko no ade ba ko na ana nkete bi antumai mapam no mienu the same ntuma mapam no nti me hye ba ko na ele kyena ma hye ba ko but the same ntuma no so ye dudu bia wo be hye bia during that time no ese se otu okay na ya na nanam nyansa mo hu ne say a waste of material no and I say waste of resources say me kwa kototo ne ma bi na me wi a me sa akoto agu no ade na me nyusu ba ako
What I say na me wi a na mato agu enti de ye no no se nipa no bo so obi gina ho o wi a na wo de ama na hye saa na wotwe ni dura oyi ne ho niam ni nyina tie ni yo no de ama nipa no tawro de pepa no ho ka ho sapo ka ho samna kro de dware ye fra ka ho abusua ene de na cheche yemu no ha ebiye ni yesua de na mo wesan ma mi bisa question bi said na na kan a wo chire ya mamere ni amane yi abusua mo hwe ye adaro ma mo ye ni nyina na nti ya pa yi bo kodadin ana oni mo ni be abusua yi de mu ye be ma ni aje wa kodadin ana anya de na koma mpe e na mo ye ya sembisa ene ye bisa nana egusu di nkomo ane ene wo chire ye no nyame shira amen nana na se be ma bi soso e ka se me yere sumesi mfa se me yere obaya me din di obaya me yere obaya wan hwe me ye me yere da ho mu ana me na setene mu wan hwe me ye wan ye oyere pa ama me nti se mi ko me krachi a me mpese obedi kuna o ka kire busua no na so kwa abusua beti aka se bedebe ma na kan nti ama wuni kuna ane abusua beti aka so na o ye yire wanja wo so to ka nyina so wanja wo ma me nkire wade bi eno nti na sese wodi ukunu ni Oba ya sante memu ha. Ye gidie kire se obi firi mu a na se the Bible can saint obeye hotini. Na ye nanano mana ye nsamanfo ne agi omutum papa. Ti samanfo tum. Enti se nipa no e ka asem na ogya hokwa. Ye som Ye fa ni agoro. Ti se wo bibi ya wote ase no oka na wodi hu dwuma. Oko pempenyi awe pa cha won tentem. Simple. Se wanye na se sa abre ni si age sa woni wabusua na ekoye. Na me kan se na wabusua be kwa akoye kire se. Unse me kire wo se kunaye no ye wo stages ni mienu. Ba ko ye spiritual cleansing no. And a second one ne ye abonten afefe de na mo be hye mo honunyam. Enti se nipa ne ka asem se to ha. Ye di kan agi se wo ne wabusua na ekoye sa spiritual cleansing no. Ono be man na busuafo no. Emra ma o mo kwan se wo gina na no asam di na ginsamanfo tum a. Wontimi nyina wa obegina ho no betimi anya ho ase. Timi nyamane. Wontimi ensan saman no ho. Onya wu a ne ye na be kan nananom ho. Se nananom asam de ye ntumu. Wontimi ensan ho enkoye. Enti wu wabusua no omo a na be ye sa spiritual cleanse na ma. Afedi to so mienu abusua no ho kwan so omo ka cho so omo ma wo mfa sa afefe de no emmadwom. Because omo ba no e ka kire omo se oyin nya wani mo nyam so sanity wow yes oyo ba wa for na wo hwe me a me de me yo ba de me kwa mama no me ma no so munya mu hu mu gina bia oyo ba wa for na wo hwe me a enka se ya me hu ade awie nti eno wa no no e wo niam bi e wo se wo hye ne so na wo ye ukuna busua wo se wo di wonni na ni wo kuna busua tena yie na ni wuda ho mo no busua no so ahye aye kuna mamre ya ama no aye ni monyam hye na timi ate wo ni ukunu ho ama no aye fe na wonya hu sunsun so bia wada wo ma ti me me fa certificate nko ambo ya ho besamrane na mo certificate ne da fie e ho amamre ne amane wo ho no mo a na so die wo ho no ma e wo se wo ye sana na ka kire ye ne otu ye mfo pa na se ma nyekuna ni na ya wa me but ma nikuna sunsun so wo ho ma me na oje sunsun mo ni amadi sunsun ne ma wo ho wojidi enti die enti na wonye kuna no se ya ware na ka se wonye kuna dia na tese se bi ugu o partner no animu ase tina me ka akire wo se there is more to it than the yehuna bonten no enti se wonye kuna na tese spiritual one so wonya na sunsun mo niam no onye
Nti sa wonya dia na kyese bibi wo ho. Na kyese bibi wo ho. Because se bibi ani ho a wo be ye wunsuro be ye. Na bibi nso wo ho dia. Ene wo ya wa wasem. Kyese wo ye. Esesa wo ye. Ena ebio wo betimi akasa me meye e wo badwam. Na no ena abusua bi wo ho a wo kwahia wo mu. Na se wo mu de yawde ehye wo mu betimi agutiri so nsa. Nipa asunesi. Ye be wo ware no. Mamre kwaso. Ye na sede. Na de enti se asamado ye omanya. Ne de samanto ato so. Ato so. Ho no akoyiwa no. Ho na wo bekọ akoyiwa no wa asamado. Edi enti na wonye. Woni abusua ne tena ase kan ne se ekosi ise. Cause wa ye na manne wa ye amamra kwaso wa wawo. Ne yire ne odia. Ese se wo hye ne nyam. Enu ene ma eto bre bi wo ha obi wo hokora na. Se bia ampra na omotwen ye. Asetena wo ne oba ne tena ye no. Nipa nyina hu se na ne yire na nso bia bibi na si kwan. Bibi nti wantimi anye. Abusua nse ebi asa die wenti na ama asomasi antimi anye nti yeso ye manani mu nyada yi ewu ase ni ama oba no kwan ni ama na ye kuna sa wuti ase enti se wo bibi ansu kwa na se wo ka se wo nya na che se bibi ye dai e wo ho nti abusua no wo ho kwan se egu nsa ye pe ni ade hwehwem na de wo cheche ma ehu se abusua panyin sa dwuma de nyina rituals ne de wa be ye no ani wo so nyina odi mu tintim ma pa one ema mpanyimfo a ewo fie na ye saade tene se ba wa fo woni abusua panyin wasem wa se esa o ye careful na abusua no nyina ti ne panyin no ti wontimi ne nya asem ware ne ba anane nana enu nti na se eye ba fie na bibi ni a ni atena se yedi kan eye bia ba fie a yedi kan etwa afie onsam ye kan nyina wie ansa na ye yie no because as I say ye nyina ye kabom ni ye na bibia ye boko nti se yie si fie a asem bia wo fie yedi ka aka ansa na ye si because ye si efu na samasa ene se ye ya beto Ghana ya ye twene srane abasa ya ye hu ze ye be yo se ye nyo ye kokot ne ye ko fikisem ne ko bibia no ana wadaro ma enye ni ntuka ne bai ba de wo ka no e me ye hu se o se ye no mu mienu ana sa abusu fa no nyina di ni die ma abusu panyin abusu panyin because wontimi nsa no wo ye kokromoti a wontimi nsa no ho mopo ena aye na ye no sabia mu sabia nyaado aye no se wo sika sadai wo ma wo sika sadai wo kuru wo sika sadai wontimi nsan busu apanyin ho nya yi wo ba santima mu ha mesi wo busu apanyin wa tete apro apansam wono ne begina aye ensa kase ba akopɛ ne betimi akase ma yi abusu apanyin ayi afiri ho ane ensa ba ko betimi yi ne firi adama wono ene wono ono na chidie wontimi nyi abusu apanyin mfiri ye fa ni die mabu ya abusu apanyin fo madara ye nyi abusu apanyin tu park ni fo ye fa ni die aka san frɛ no o se bible se fa ni die ma de ni die se no se de na na kyerɛ ye o se de ni die e ma abusu apanyin wa ya ma na ye frɛ no nana e ma mienu betimi ayi kuna ma na yi e ma dodo e be kuna ma dodo timi ye kuna omutimi ye kuna sanity. Me nana. Okay. Me nana. Ohene ba kwa kudia. Ira sante hene ne ba. No ya chempem hene. Ohene ba kwa kudia chempem hene. Na na yire num ye 16. Dunsia. Edunsia. E ma o ware wo mo.
edunsia omo agwu akire de ho de enye obi asem bebe ho de enye obi asem yenhwemo me ebi kura bebe we chire me na osa ware okọ Ivory Coast no osan nse yenkrofo ade sa akọ Ivory Coast osa akọ ho no e ho kura nso no osa ware bi ka nti owuye no omo nyina abae yenum nyina ane enti obi abaye na mamre Ivory Coast for no omo mamre no mamane ne different enti so ono oye ne dia bibia anye no ana yenso ya ha ya de ye ni huna ne ebeye ye ho adwuma enti ya hafo no nso obi anso ye ne dia asem bia anya dai amma ho na no kwasam ne se etobere bi wo ho anu ma ho se ma ne kwa emienu ada bia na problem ya na problem so de bia ti mi de me ka kire me ofa ba ko se ofa mi de me ka kire wo se ma ema no ma amfa dodo na se mo fa kakra bia mo emienu a me de problem ba me de ma twe me ho o na wo ka che on fa mi me ka pa sun dwe ntia mo do so ya when na on be two no na problem so mo do so omo dia do so na competition na great awurade na mo ya ene ya metna sese ya we de ba na we de ba na sa me nsuma obi a wa jini nyina so ana enya echiwade asante amamre ya gi sa de ne tu so ti ase ye fa gronto nchen matiase ye nananom etna ase be wo me na me ka cho me na ono ware ma du nsia me papa ne ware ba akupe me papa ono ofa Kristo se ne kra na je nkwa yen ayesu ayin ye sorry a ye ne nananom ne tu anamon nananom anamon so ne edi so enti no kwasam ne se obi minimum sofo obi a ohu ne yire no ya miensa ewo na oni mi di nkomo na mekra mi nwie yo say sofo you be ka on was na na ne me do ba ka na me so hwe me da me ba je so omo miensa nyina bedi akire na me bedi ani because me meti akonya so so what ase oh say ye na efe sa wo ko muslimi fo ho a ho mo nhihye ye no Quran ne say e ma nan ubetimi aware abroso but wa ho oden enti sa ubetimi ahwe ma no dodo dia Quran wo nchiri but the maximum what the ma ye 4 e kire say wo aware no comes with the responsibility yeah ena ye nananom time no so no ne kokoo osika waji ne kokoo osika oba a watontoma nan na yirenom ye nan akosu ade ni kwame ayi ya ade ni abna ade ni wade obi a nto ane ne duku na ne slippers ka ho chane pepepe ena no nso se na awotwe a wo fu ha no ko ha ena se mo na mo beda edu honom a na wakwa wonim dada tuwa na abekọ me senti ase na ye adwuma ti se nei ene ye previous ene ma bebre so what ase se Japade ntia oh Japade ntia because se wo do ukunu pa ohun onyesa be kata na chi enti ne yese kata ukunu adejaso se wo do ukunu pa ensem bi etwa mi di hu yaw se mi di hu areho ti mi bisa se de na ni pepe wa asase we so epeden enti ya nananom edi kan no omunye ni pa na ene de na nipa we waye na wonim hwe se wo kohia kuma a wonya wo wo kohia kuma a wonya wo problem a wo be face no kuma wonye ane mame wan hwe ya
obedwane agya okuna ye ho Dwane agya okuna ye wonye de ma kra wo mpe sanity ni nyina ye se kuma ne de wu o kan se wo de wu esi wo se many pass mesi me ha no me mpe wasem metete wa amane ne amane se wo ne wabusuafo na eye atiase na sade onye nyemam na nso wuti ye na se enye baakofo na ekoye mienu miensa ana se fie no mu obi kura foforo ji utuma that person represent your husband and that obetimi agina aye edi ama enti aware ne de ukọ a ese se wo make sure say at least woni nipa baako mienu bi betina se aso including nebusia penye se ne ma na ye se wa me oye me dia me na me kuna oye me dia ye se wote asi na betima mama ho me wote ase dia yere ho ya o masam nya to a sa wote ase o de nkwan paaje ono nso obi nso di sisi na o de age na nyame ya ado na otofom a ho de aka ya abusua panyi enkumafo ene ma mpanyimfo no o mu na kire de ese ye ho de asantemam ha de efunu no ananipa ni nya firi mu pa onka asem bi o se wa amfa nanu asem anto ho ansa na obefiri mu a asem bia ebesia na said bibia any decision bia no eye abusua no na abusua panyin no na de beba and omu na represent be ma no omu na omu ye bibia omu ye se be ma no te ase enti se woni be ma no enni ni yi a saa panyin no a wo gina se be ma no oni wundimi ni ni yi because ono no ongina ho as ono but o gina ho se nipa na wa firi mu no pacha what me point ni yi point na se pa ha se abusua nu mu no se be ma ni nya firi asantemam ha de be ma ni firi mu a wo firi mu wi abusua na abegina ho ya be ma so na begina ho ma be ma no ti asetna woni be ma ni ti mu na abusua ni begina nti se woni be ma ni ti yi abusua ni begina no wadi ni yi so woni be ma na antena yi a abusua no esese mu gina to defend be ma no be ma ni interest atiase sana etie ko se wo abusua panyin se wa anya de na opa samanto atimi to be how send you three more first be how so what you say enti there is more to it than the ye de ani hu na bonten a yo choka ne nsam bebre no eye too much ya bre na abusua ni mu send you ka say so ne nkumafo obi atie na wo de be man na to awie no abusua tin ka say e bia ye mu ye mienu a ye to so aba de o so odi kuna be ilim se mu nyina bia ya ye mo ho ade ye se ye to so aba etimi twa za man ye ma me ka so bi chiro sabia nyaado yese obi nware na yere fun kwa bi nware na yere fun kwa ana mpanyimfo kan obi nware ni kunu kan kwa bibi wo ebi wo sadia watie bia ni kunu nini enso wote ho tinya de wo abusua no mo pe na wo be tina me ka se ada wo beto ho se kim se abusua mo ye bibia mo ye ni interest mo protect as mo ye to protect ni interest enti se metiase na nipa asumasi ena me se me ni honom ebi kura wa me ofase me ofase dia opema asempa me ire mume me ire mfa me nya hwe enti brese adura me sam mama me ofase nyina na wonya kuna mame mame na nhye man monyam edu aye mmone ofase din ya kasa ne ire na eba kuna oni na eba no ya mfa nipa ne magina dwom mfa me kire ya de niama ne be kire
Ese de ope no de na no na mayama no. Enti se nipa ne ka se yi na me pe no. Say na maya ato ho. That should be fine now. Yes, son enye ye. Yes, son. Atiase. Enti se obetimi ago to say so ka say bia me offer asimpo. Enye mi kuna. Amamra no sa ritual side no, sa spiritual ayini na ontimi nye. Obetimi akira David. But de yede be dwoma be hye ofa animonyam de. Obetimi anye. Ama offer ase kwan. So wonye. So. Okay. Hwe obi frɛ me. Ena o ka kire me say. Nana, minim sɛ wo de nsɛm ya kwe wo nka ahwe but me de me pese wo ni me di nkom. Na me so ntimi ni me ni nkom. E wa asɛm we hu because e bia na wo record me. Ene so ade no wo ho aye hu. Ntimi ni me ni nkom wo asɛm we hu. Ena osna na de nti e ma me ka sa aye sɛ. Oba bi oni ni kuranya problem. Ena sa problem no. So o ma solve so o mo solve asa aye on and off. To ba ne de nsan aba. So jawade. So jawade. But aka nkrata no say issue ya be. Nkrata no o mo nye hu adwuma. Nti oba no ne ma o se ne papa film. Ne papa film no be ma ne koye no. Abusua na anye ade no. Mama na anye. O mama na anye nsiye. Be ma no susu se certificate ni ye dey. E wo ho. Ye ntwitwa mu nti ka metimi aye. Me ka asem bi a kire mo pa. So ba santema mu ha. Ye mra. Ye mfiri asase foforo bi aso. Ye asase a ye to so ya santema mu ha. Asante amamre no ani. Asante amamre ne ye. Nti di abusua ni firi so mo ye be boa wo mu. Na o be ye. Enya de wo pe. Abusua no in a way no mo ye de agu be ma nanim ase. Tina me ka cho se kuna ye na ye ye. Ye. Eya ni monyam show. Nyam hye. Epeja wo be mako ana oba akro. E kire se be ma no hye wan monyam na oba na ya hye wan monyam. E kire se fie ha wo nso ya hye wan monyam because edu ha two families no e na sa de no mo ba together. Na omo ye sa so mbe gu be ma nanim ase. Because oni ne yire enyasem. And asem omo gina so kan se na se wode nsa abrew. Eno nso ni awade no. Enti awade ne de ye no ntamo de. Atete. Awade bia ni hobio. Hwe na ya asefem. Na ya asefem papa. Na ya nim guase. Se be ma me moni din. But mame se na ohobia. Ka obesu ama be ma. Na ono nim sa aware na aya on and off bisa. Chese woni na jai engu kura sa ne din ko woni na wodi nsan ba but woni na kasa because woni na o ma oba ne de o ma ne nchen woni ni kete so agrobio nanso ofre no na ho tesai ebi ankwala na ho tesai e wo sa ayonkofa bi wo ayonkofa wo ho e wo mu sa abufo no kakra wo ho nanso nkrata ne ye ntwa mu na be ma no ko se okoyansiye yeguna ni wase o manje na de nsa keke so TV jawade sa ensa de ntina me ka kire wo se wo ba santime mu anasa akanfo de ya wore na ni fie de no sa busua ni mi anu gitumu a eno ne awade no ya ka bia ye ntete ho o ti ase ntina me di kan ye se ye ba fie ni e be ya amane ni wiasa na twokonkron ne ka o se ko ne ko hu ni maame ne papa na tua wade na anya kwase abuo sa na twokonkron ne ka ye enti enu na chi bibia ni hobio na wo ba asante mamu ha nso a ye se ye de nsan abegu so he me nana
yes ye bu ni ho asesa dan no ni ehu nsa bi na nsa no wotimu se bia che ni go chale hwe se ye ba fie ni e be ye wo hwan de nsa e de beba no na wa ni e kan se fa kwoto mpaase ada koto ho enti empa no obia ni ba bia ne de eda wo fa koto na hye ne nso empa se na nanom mpaase ye mpra ho rough ye mpra ho rough wona wo pra ho a ye tumpa ne gu nkyɛn ene ya pranti ba bia be fa yi bia nsa bia wo wie ya outside to wa ensa ne ye market ho but obia ni ba bia ne de eda ti ada asembe ba no ukwa na ade ko nti ukọ se obekọ na akura keto na wo ho wo de nsa ni si ho a na wugya ho ba wakogu awade no wudi ko si fie ho na nipa ni ho obi anhunu obi anhu na se ukọ na wanka hwe ama obi ante sem na de nsa no kọ ya aware ne te ho the moment abebie wa no akasa ha asumasi won nsa na de akosi fie ho no aware na agu me say sunsumu ni ama wo ho no edo so chen de ani suhu na ye ne nananom tena ye no ye jinsama nsam ne sunsumu nsam ni bi nti ye adwuma to the moment what is hard ne be ko no spiritually wakati sa relationship no what the barrier wamantetimu abam direct na say be di eye aware mu akodo ho nkomo no ye di we nyina beto aso na ama nkomo no ayede ti ene nkomo no abusua menim se wasua de ade bi wo honom na watere wosom na wunimu a ene na na bie ye ni ama ye hu ade bi wo so bia wo so watere da ba na ni mu nkyeremu ene na daro ma wadom ye ama ye nya mu nkyeremu nti wo se wo hye ne nso na wo ye ne saa ema no eyeye wo hwe be bia meti a na edi dwuma de yi ebre wo a enyo bi na be ka kire kente ne fe papa ma sport back bi pe nti se ne tie no wo se wo so o wade a wo se ma kente ekasa kente ni de ma china ekasa me se koma ye di nyina wo hwe ye wo tie so baba woni da kente bi so sa kente bo modern se china no pa be fa ka ba ha na ba beto number ni 0247 1045 81 0247 1045 81 number ni simple de so santase runabout wa uju hon ma fe number no na ma akra ba be fa nya ya ka na o chese mi na mjina no kra wagu na se wawuram de wa ba be tobi na obi peso betu so koton so obi tin betu ekwan da ho e na Ghana ha ba bia nso no me pra the delivery na free me nyo free me nyo mu de papa free me nyo Ghana ba bia no e na number no so e WhatsApp nti o pese o screenshot ya na obi na pese o de ba eno so ekwan da ho obi o hu sample bi wo Facebook TikTok no channel da send and obi so wa abuchi wasana na me pe kwan be ne fa so UK for say you obi o ha ono time bia am say every month or the niema eko nti o ska bia oje fees bi nti say open sa ye ni problem other states no say oguso ye ho niema but so pese obi beje koma so aha no ba ye wa na ka say so me hu ni nye kentene so nko a mema so de akese wa ha afi mpabo so anim ho afi yesiesie ai front so sisi front customer marriage no aware na ankasa na ho adwuma na ye yesi epese ya mamre no etna se na wote awade ase sa na tie enti se yesiesie wa wani beje keke yes afi ye rapo ye dari aware no ho niema no ye rapo ne kama eno na nchen se opese ye bo deco ensoma wa wo de wo event nya program ni na fa bedan ye betu de be siu na so no yi na problem you ani net na obeyen sante hine nana owo abrempo me hwa ma bibia ko kama na pia yeso de ye fe sa wo ti ase that's yes sanity then I will say for de wo hono no hye ne nso na bra betu biton na beton ba ko so e fa ko number na ye kan ye no choto ho cheto darim baby kwa na ewura mfi and at time bia ewura befi bia dey san konya support TV so na ko boy ne na interview no we say number na san e wo location so na san wo ent my won we
Entoma woni me di. Na pa chede pi. Adaroma. E friend say me wo me bibidi. Me wo me bibidi. Me wo me bibidi. Em so da kwaso yetna say ebi say entoma di bia di ni ko be twen mo. Me wo me bibidi. Me wo me bibidi. E dey adefo na e me dey ma kama asemo. Uniska. Me wo me bibidi. Say mo me. Me wo me bibidi. Wo bibidi ampa. Ma me sorry na hwe ade. Apia me sorry na hwe. Say dem entoma na city. Papa. Me wo me bibidi. Na we man ko ne fra na be matimi fra. Me fra. Me say we be ma. Na me nim fra. Enti na aye keto o me ho no. Me ma ntema. Me ma mi fra. Me ma nsu fra. Me fra. Me mi bi sanity. Nefe papa. Sanity. Me mi bi di. Ntema ni bi na danda na ho ama wo ho no. Me wo mi bi di ampa. Ahodo do pe bia betimi abahase ebusanfo yemfa mo ensia ne enda mase se munya bre na mo share yen wadaroma so subscribe to your channel ya ye besew se subscribe fama yen I feel like san share mo bibia so enya bi enhwe comment section so wo dia ne ma mo tai bisa yen no eno ne yesi hu nkonya ebisa eji mu nkyere mu so ma na nyina yebom ne yesua de yemfa wo semidin ene oba ya esua ma yeboa dasene yebese shi kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame